Mamema wache na mema wakwaba ha eye Adom TV na watwi dwumadie ena braso an de ban sede na watwi bia ye no edrume da no pa na watwi bose ya na watwi ene de ba ye hwe na watwi nim ensem ba ye yedi mu nkomo de gina ne naso nkomodie ne tre ye kwa akire pa na ye san abesisu bie makaka ye ho na yedi mu nkomo ede ama ho ene so ye saba ene ye ogefo bosume de to so nan e won fimpimienu ene aduonu miensamu Edia mejeso ene abena poko a ahwenneɛ na nensem a yebɛhwɛ no dedi kan yebisase aban no afi atwam no ka kire ganafo se de fa won ho nsem atie na sabre no fa won ne bo no hwiri kosoro saa ntina emedia ho kire ato manim na vice president beka se no omahunu se sidi na ho ode na etikofam no eye dollar bebrebe ye didi dwuma no ene yesade afa won na wo bekwa kwokraba kwoto aba no wo mu de ye gold na ye wo no ene bekwa kwosesa nti da ye butter trade nti ye de gold ama won so man fa won ne famra ye mamu medi dwuma bosumi etwam no ena first consignment ba ye be se 40,000 metric tons ne bedru ye na asembisa no ne se abedru de so still no ano ne fa ngobo akoso emprenu aye guso atimu a ye kasayi na asembisa no pa ye bisa e wo na watwi dwumade so ene se good for oil no ensunsuaso ne yehunu na eka no so man de no sa anamon na aban ni etu no ebetumi ameka no akosora na yebedi sankomo we mu de ma wo eno achi so placement a kwada omawie JHS na wo pesinya high school akọ wie se wo so tu sika be 7,000 Ghana cedis 8,000 Ghana to say a bit 20,000 Ghana cedis am ye de assistant school ne ba ni nya ye ansana baby ono na koma pe grade A school no wonya bi mu akose akoje entity ene adesua ye bisase ne kwan ene sen ehun semaba anamonto edi akire no eye den eno so eni abedwafo ebedi mu nkomo na omama ye nkire mu metwa me ho aba me ba medema abedwafo edi akire wo na ya hye enkobodie na se